Ye dwura wo man no ho. Ose tunyam kasi was korman po yebeko. Ese so yebeko. Odwira no nya ade a ye de tetoteto ye ketere maso kwasa. Ejamfo dwura hene no aboabo no. Omanfo mfre ye mra. Omanfo mfre ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Nyansapo no ajisu say yesane no madwemba ekwan so yeda mase ogofo poma Be me na achire fi poma no o cheri fie kire nsempam yi ajejeku okofo no okoji dom no ye nwa kwa baba Nyansapo so ya eburu na mpom te sei onyankopo twedi ampom ene mo mpayebo ene nananom adaroma beda so tenkwam ye da nananom ase ye hu sei na awodin ne wo ho a ya na ye ni age sanse basa na sese ne na akonya wo ho se yetimi pusu se de ye pusa nunum ne yatene pampai na waboaye na ensem ahinta no watimi adaadan ani na ode akire ne yakọ nti aba wo odin se die ene ne da nananom ase se de wo kana se akonya da ho a betimi di nko kwan da ho jo panyin se opo ba ta afufu ye dia na ne baka ma pampam twene chiremu e oba tan anopa wo na no pafufu na wo pe bi adie no wote wa ne be bobo wa pampam kura nha fufu na ukoka na ayema nbufu no wa me bia ti wo po ba ta afufu ye dia ayese emema na ya no omko mpena twe a na ebia oba ne wo ba no bo se wo cheshe na akure ni wotu ni wotumi dwa power pampam twede na bo se to na esa wo sere na ayi no ma me no so to kwa me de saa o wo be dwa twede saa ni jimi abahe uzo ahundimi ngwaka so wa nkasa etiri ho a ye boni wo mpena ba tete wo che wenzu nyo ntimi ngwaka ko ka waba mpana twen ene wabeto se ne ba ho wo so dom di adom se de odom ba na nti yenden na wutimi ko bi ano ka se asemasi wo ba ni ana okote akwara no ye be pon ma mpana twen ati weni so tete wo che awzia ene ya sa be bi ba ye me bo nkomo na enkomo bono eye ade a menu mienu nim se dodo na ye Nyansapo ye hu bi da ye nten ho abakwasem da ya tete afi etwa munum na bebobo ya yebeyo ene ko wie se me kai se me ne eye yera otumfo cha me bafo kentenkrechi me ne edin komo dakro bi wo manhia wo nse nana ene die ni abrasimu wadaroma sei na mate se yesi afi yera ebetwa Odwira na enwo asem te sei ena yewura edi tudwa se ane saa na yewura ye na adwen ebre no so na oda na di mehu bre pote na memo aso ate ena me da mewura se afidie owura na nkasa ahye mu kena de oti okruwi okrare ne brare ngoma so opem so otumfo sei tutu Asante mewura wahye mu kena se obetwa Odwira ni ebedi nkomo edi afa Odwira ho ye wo tumfo ankasa no disam a wo de tudwa na de meba ho ye nkwa abrewa ho ansa na ye beba ho
Abrewa. Mame mo akwa babiem. Yeah. Odwira kan afasha Odwira yedi na Asante memu. Odwira kan ho. Tete no nana no twadwira. Sawo. Enti meme sawo. Afasha dodo be se na wonim e wa Asante memu. Afasha minim. Odwira yi kan ho. Ena minim. Adaekese. Ena minim Kuntunkuni de. Okay. Ni nyina ye afasha Asante, me kan say Asante hene odima hunu. Ye nyina Asante hene onso. Won say minim say ye won kronkron bi wo mo so wo ma afasha. Eno de bia wo mo a na edi. Ye se du fi ase. Wo mo a na edi a eno no ye beka say enye Asante na nkasa na edi ani mu say me be ti say di Odwira ya yenim so won na si ni na so a obedi. Enti de Asante hene ankasa eno odi mu akotena odi no Asante me ma de. Eno ne de odi atodwe ya wuni. Okay. Kuntunkuni da. Ena eye Kuntunkuni de. Ena Adaekese. Ena Odwira yi. Na ewukude nka ho. Eno no de ye de ebiribia bata ho a ebiribia. Okay, ntina we no kra aka sa akwasi de kese no. Okay, si eno ye Adaekese. Okay, Adaekese asebe. Si ye di ade na but ye won kese pa no de. Kese ya ye di ni be sa adedua na na to mu an ye di. Okay. Ena wo de ye di Kuntunkuni nko an na ye di. Ena Odwira yi. Kuntunkuni no minim se me producer was say Kuntunkuni eda no ehun mfonyi ni bi wo ho no mu a. We di Kuntunkuni de. Okay. Okay. We eno no na odi Adaekese to aso. Okay. Ese Kuntunkuni da no de ye Kuntunkuni nko an na ye fira. Kuntunkuni ni antoma be ya. Antoma tuntum ye. Okay. Ye di efira won say Asante hini fi edwara ye fira Kuntunkuni. Ai. Okay. Ya wada. Okay. De wo kan atwema dwena kosi ye di ye pempe the first ni mfinsi anna wo ha ni ade no won se na Kuntunkuni shemu Kuntunkuni de ni shemu e ma wo mo da wo sa ene wo yi batakali de akomfo no be kono ye no me ti fo hwe kakra e bia na obi wa na ne refi Kuntunkuni no eti Kuntunkuni de yesa ye ntuma tuntum a ye de ye yi e dan se ntuma pie yo mu hakora sei se ye yi a de funu da ho no metimi efra no Kuntunkuni a na obi ezra. Okay yen kaka ye ho kakra na yen kore sanfo ni we me ka se sa da no kra ye da wo hene kra tan se anu wo ka se bi untimi nye bibi ni Asante emu film sa ama ni nye Asante do bia nti na we aye nyina ka ho ene ma no eye Asante nti untimi nka Ghana asem a obeyi Asante e de film yen kore Kuntunkuni da no kakra na mo a aye mo kesrene no mu hu sani nsem nisiti.
say ya na amanfo ntoma na ye de kokwa yiye no ye nimu ni din ai Asante memu say ntoma tuntum ye to da ye kora ye fra eno ye fra no kuntunkuni okay meba nimfo afra kuntunkuni ena ntoma kokko so ye fra no kobene okay ti kobene eye kokko ne ye fra no kobene no okay a obi nya yi no na yi efuo no fra no ena ye fra no kobene ena ye nya yi anopa no ntoma tuntum no a ye fra no ye fra no kuntunkuni okay eno na ya na mu odu kakra no hu sa ntoma no okay kuntunkuni no tum okay obi e fra ni kuntunkuni okay mo kuntunkuni eda no course wa Asante mem eno wasem no wo kan na se sa da ne de ka kuntunkuna fa hye na obi afre tuntum nko a na no ede ade pot na ya no mo de kai ede den na nanom kane no kon ne ade no won se wo hwe santimem no edwada ne yawada na ye ni birida enti sa da no a eduru ho a enti tuntum ni isra enti biribi a besi so se wo kọ ahensie no ntumi mfantom bia ya edwada no se tuntum no na wofira sa be na nanu ani abere ni isra ena yawada so yawda eno so enso ifra sa entuma tuntum okay na se metiase a ye de kai na nanom titiri ankasa okay okay ni birisem a na nanom hunu ye okay o kan sem bi sesi a o se yawada no so wo mu fra na obi kan sem bi enna madwena chesi sam pese bi sa won sa na yakoya nim no obi se Asante mem ha no eyie da ankasa ye yawada no kure enya memenda mu na ye yawada memenda di ehire na abetum kire se yawada obi wu se dia na yawada ye yawda eda no ene edidi yaw wa wu se Asante hini fi ye ye me Debi bia bo se Asante se me wo faase bi ada fom me baby da bia yawada no oye ntina se nipa na kan ye no kure na me nse da nti ase ntina se ene aborofo sem ni suku aso adwuma ye ene ade nti na ye nkwa adwuma memenda na edi abehye ho na nka da ye pa de yawada ye yawda no ko se de kai yaw na esi no okay enye memenda David okay ana memenda kura de ahemfie yetu ni din se eye dapa okay memenda dapa okay eye dapa okay eno si bedi akwasida ye de siesie ye hu ewura ade okay tinya da ye de ko kai yaw asem ubi ewu na ya de da no ye nyina nka hu okay ana aka Adaekese nya sa okay Adaekese no de se no de ane mfa tuntum na ekọ David Adaekese de ya akwasida kese fufuo na de ntina no de ye fufuo sa kwasiada no na nanu ani bi de nyina akwasiada na ye gi afedi ye ho toye ni ye tena ase ni ye gi ani enti kwasiada wo se baabi a kwasiada ye nsa mfa tuntum ne kokko ne ade ye nye fufuo ne nemu ana se sika ne nemu ni gold no keka ho ne ani ye se ye buru ne fa ni nyina aka ho gini timi ba na se ye beti aka se sa Adaekese no so ye da ye de kai nananom bra o mo bra ye wo mu wie da o mo so ye ne ye gi ani nti ade no sa Adaekese no tumu sa da duanan kwesi na da duanan ade bi eni yiwe ma adwada dwo okay na se afahye mienu ani eden e wa Asante mantam Kuntunkuni no eni ade ne na wa me ehu se ni esitie no okay eni ne yewura akasa ade afa Odwira ho enti yenko na yenkotie yewura Santehene de ono aka ye ade fa Odwira ho ene de opeso yi Odwira ne yenkotie niemra ye ba ya to aso de no ano Asante enso ka ya osima nyama Asante de betodwira safi osimi betodwira free bra ye di bayre no free bosume enkrono mo krono ye be di bayre no na yi tuabodom ne ade no mo bayre no yo se sabe no fuma bayre no tuabodom mo di bayre sabre ni etwadwa se sabe muna odi bayre sabe le etwadwa menye omna menye so onso de ne de ba onso de ne de
Sana se shedu so le die no na twiri bi etiri na de se be eba. Ejamfo Jurahene no aboabo no ho. Achamfo Jurahene ti no boy ya o de ma o no aboabo no ho. E ho ka gina e ho ka no aboabo ho na se go de eba. Ade de abrowa aguna de enu ena ni kire ya obepe nipa am na tra. Se be akuna amwampom ni kire ya no do kasa apeli polo number. Ni twedura amwampom ka ho. Die mu na so bo fro ta ya ba pesa pakam die chire e de aba ni si hansa. Sante ye ma so ma ni se de chire o de ko so. Ansa na tumi no sante he titumi o de twedura. And also Appiah di ni misa hyehyɛ nyina. Sisafio. Ose tunyam kasi wa score man point ebekɔ. Ese so yebekɔ. Ose so tia ya ba ye obekɔ. Asaman de wono awodim dada. Sasamai wa wonim do so ho. Ina ayura ba ho. Ni nyina ebɛyɛ ni asade akanya asantema sunsun ni ne tumi na. So you be nyina da kan nga asantemai sunsun tumi e gyina ho exercise ye no. Odi kanya mu mahu se da ho. Ya mata tias. Yo. Ekukuru senya sikadwa da tias e di. Yo. Ekukuru senyara. Yo. Anu bia pagya sen. Yo. Ebadwo no. Bia pa wo mie na no nka do pe bia wo. Mo nsam am ade abaya obi aka se. Yo. Eye kwa. Sesabe. To kane ke kansam ye nim ti de ke gu famam. Sebe social media mu na ye ka. Omunya so nya wo mu. Ebi da ho. Ebi ani ka dem. Mo ya ye kwa. Yo. Na moa momi anyi asantema ni momi anyi ni ana ho. So na no me ya na nanom. Susu na no gyina ho. Wo ha ya na nanom ya be se to be. Be twa fro so aye. Mo ya asantema ni mo so ya daga o. Ti mo mo tumi fita. Na asantema susu mo ya de dwemo no. We ne bi tu roche. Ujai. Ye, eno so makwa akohu. Sasantene na nkasa ato na nimu tuo. Se afi obetwa dwira. Na abrewe obetwa dwira ndie. Ya na mintia. Ade na enye medi dwira. Gwa se ye kodi akwaside Adaekese. Dwira de ye nkodi dwira. Ne mu ye twa dwira. Chire me mu kakra. Meni metiefu bi yenti ase. Ade ayeye no. Edi dwira kuro no. O dwira no nya ade aye de tetototo ye ketere maso kwasa. Ohini twa dwira. Tete no ane ye so ohini twa dwira no. Na ya ade ehu. Ye mpie kura de ehusie. Ye dwira wo man no ho. Na ye kasa ye bo bibi asu aye de na ye. Moja. Okay. Ti ngodi yetwa. Moja nso dia ne yetwa bibi na moja na fi maba. Ne ye di adwira de no ho. E di ahohoro ho. Saabre no ne wira we adwira no ene ade no na e di ehim ho. Okay. Ani na bra mti ase ne na kan de enza da bre na ye di nipa moja na me kan na de na ne ye de. Kane pa no. Ase no. Ini na bibia be bibi enu nti na enema edane no na obia ha obia so obeye saade ha obia so obeye eti we ya na ebe yi eni emi se enwan ode beye de ni na ntwie mom na odi besi saa kane na nka di nipa na eye na no si se ye se ne sante hini ntwa fla ebra Kwame Nkrumah de fa ahodie no na Kwame twitwie no eye deni ye so konkan and it so be say aso de na boden ye say nko ebu akwa asimi firi nkawe na eba o fa ahene na okọ nkawe endi na bekọ enkan o tena play please ayi o tena ayi ship mana so kodo sabri train train mu no wotana train so na mpos so praso
bɛyɛ den na wo ntwapra nti yɛsi yɛtwa adwan paa duoson nson ne gu papa ne ka kyerɛ me wow so wo mu de saa bere ya hene ntimi nkɔ kora me papa kɔ bibia wo mu ne di akyire ne yɛyɛ nneɛma akɛse nyina nnwan aduoson son ɛna ɛyi no tumi ne hyɛ sɛ yɛntwa mapla nti Asante hene yɛfira no ntoma fitaa ɛna yɛde nwura kyikyiri ne ti ne n'ani nyinaa sɛdeɛ yɛhwie pra no n'ani nhunu ni amammerɛ mu Asante hene ani nhunu pra o yɛtwa nwa ne nyina wie yɛsɛ bɛkyekyere w'ani ayɛ mpɛ sɛ w'ani yɛfira no ntoma fitaa ɛde nwura sɛ amammerɛ kyerɛ wɔ sɛ yɛnyɛ kyikyiri ne ti n'ani nyinaa kɔfom sɛ wotwa apla abra ya ya amamre wie ni nyina no setere ni kwase ni padua no ensa se na ni hu etinu na Asante hene nkonkran wow ensa se na ni hu na hie pra se amamre pe da ho wodi nka akonya wo ho ne yase ne ye ne ekyirem ne ye ya anka bi ne matiefo ebebisa se de enti ene wo mfa nani ehu asuo pra nanso ya na nsem ni bi won ma ya na mo mpesa mo bekyirem so bi enu de pra di Asante ye sa antia ne mpese esa wo ya na esa wo sa ko afi afifi frani uko hu nsama sa na tie nti ya na hu hia se ye bebo so biem ade bi wo wa ye boss wa na so de kani ba de ya wo hu bi enti a akoba nsa okay wow enti ne nyina no obetwa oya amamre se de wo kan mente se amamre na chi nyina akora be sa akata nani Asante ye de netwa untimi ntwa abra ye nkata nani abra wanya amane be hunu nsuye no me kai ye ko aye ogwai na otumfo ko ye aja na dawroma enwasua ho hia no ne na koma so yi opepepem num 5 billion tituska eyidi to obam yi wodu ho oye amamre ansana omode no etwamu edinako entimi enam sa de e ma kan se ye no kra mpa se woduru bi oye amamra nsa no wotwa wako okay na che se eno de akosie no enti odwura ne de kane no wame atiase se enam emoja niemba bi a ye di ye Asante no obi enim ni a oye enti du okura nipa nse dem piepie sa debi se na otwe ni de bedi a obi akora ne ho hwe ne ho yie pa edu aye se twene so ana wodwura no edu ho a wo mu ye twene a ye bo se kane no anya ne bia ye beka se na na ko ba wo radio so TV so ye nkobu fontom from nikete no ne ade bia wo twene kuma bia ye sisumi ye hunu se ene ne wodwura da ne do wenye kete twene na anya fontom from bia na anya ado atwene ye wo no nko atwene wo ho bi wo ho a ye siso mana nanom hu se edai ne wi eduru edi ya ho boade atwa wodwura saa na tie ebe so anadwo anopa awia ana abrebe ni nyina mu pa na odene pa ya anadwo se ko na niema koso no ya anadwo okay ibi wo kora ade ebe chi hu ni ayeye ho so obi mo twene obi nya hwe nanso ne gine mu ayeye okay timu beda mba soro no na amamra ni amane wo sana nanom ye ne de na ya ye awie na bia aduru se de wo so obi aba bie iti ebeka se dura ne de ehwo amane ne ehwo amamra ne de eya anadwo eye esumasem ekoye na nanom nko ani nkonwadan eye esumasem se wo pa asem na apepere ho na akọ ene enye obi na kuma ntwi wa ya ni asempefo ya ti ye ya ni akotwe ya kwa akotwe na ne eja wa kọ ne aboa na eja ye kura ye twa odwura ni ye twa ne preko ye wa boa na etwa nya sa okay Sa kura sa asa wo kọ boa na adwura ko no twa wi a na sa na o ma me da baby
wo boa na mo atwa dwira di adwira santeman na wo ko boa wo hena ma na atwa se nyina akra ye som ye penododo akra ye som santeman so ti zo se ja wo de wo na wo be boa me atwa dwira bra ne ntwa ko boa ne yetwa ne ye nya ye ria ne agya akwa no akoda nye no ano no enti abro ye nhwe ye twedwira wa me hu se ye di dwira oman no ye ka se ye di dwira oman na a kire sei ye ti wo man no ho eniema eburo dodo nsamone dodo eniema hu die ye kire die ye nie ese entam kura na obi di agoro ni nyina no wo hene etu biribisi ho se ni dwira omi wa yete se ye wo fi ye kura ye nkonya nkakra ese na ye dwira nkonya so ye dwira nkonya ho ne mpanimfo no wo hihye woni aye ya ade bi a na efufuto bi ne de esi ade be kin ne tobi eye de peten na enkoda obi aye na obi e dibi so eno no ye de kokoro wo man ni ho sin asante mai ho sin nyina ena eno ni musuyi nsonso ya dantemu ana ase de wusi chiro fe ye se no de ebusuye de bi ensuye so ana woson so ni yi no we ni eyo man ni nyina okay nti we ni de enye nsuo so ana aboso no aso asem ye nkonwadam na sa amamra wo kan nyina ekoso okay nti nye se bi asante ne be fa praye no apra asante mantem debi o kase o de to man no finti na mi bisa sa no obi adwene kwan se ne se asante ne be pra enya pra asem we ye typical amamre ne amane se wodwira no etonmu na bebre won se kure bi wo ha yesi musia aka no ye se ye pra wo man no eno no ye di eyi bi ne somme no ne ade ye be ye wo no nyina ne mama akoma ebi ya de duana ne edi be ye awie ni nyina wo ade fofora ye be ye na ye di adwira wo man no ho awie ne da ebi twa to no eni ewura be ye sita o men nyina ye sita ye di abusi o man no menya nenti se kane no na sante ni twadwira wa wo ba aye wura osaje fo se ade yo doma omudi mu akotene pa no kure be no sante hene doma ne we no enyina wo mu ka ho ne doma kusi no ekire no oti atua bi eno ye de wo ne ti ko ha wo ka wo me ho ni nyina no woti sintere so wo ka sintere so ene no woti doma hene ti na atuate ene ahantan te se de obunsam ye no heavy aha ene na ma ni kodi do ha okay ese sa asem na matena no kure se no odi mu akotene pa no wo mu nyina ka won se ka na de nkura nsan no ne ayiwe tuabodom ni wanti mu nyina no wo mu nyina bebo asante hene so na wono nso no wo ha won de no ti asante me no ti asante me no yi nipa ye keka kete won ho matwe won kura no wonye hene kwisi no wonye hene na emu na wode ne ho e wa asante me mu ha won so ne dom twa no ho hia ma won so be sum witinfo te se de yimfu nyina eye no na atuatie bi baani mu a na wo pa ya hantan ehura atra yewira ne se ye nhwe o ma me yesa be kire wo kwan no eni wo mu ne di si ani se firi ha kora akọ okay ayinfo be sa na ya na omudi akotene wo mu pa se yewira etwa dwira de ya se ye ni ayi nu ahemfo na brempon edi kan ne sanyene ne ba ntoma wonu echi yewo asokore mampon hene ada kane no di ada akọ eyi ado okay na yewo na mampon hene ena yewo dwaben hen kukufu be ma ofen okuntwa esu onso wo ho ensita hene wo ho be kwa hene wo ho enti ehemfo akese no
pa no a wo mu ne so utimfo mu na utwedwira wono na se de okeka de ya akoye kuma se mantua se amantuo num asensia no okay omudi mu akotene pa wo mu ne di mu akotene pa so wo mu ne kura santemen wo mu na je santemen gina ho edisi ho ema kuma se hene eni ebedi so ansana echire we ensi ha we nhwe ha we nyese eno wo hene di wo mu twa no nhia no no hie mpimpi okay eze enye adeketwa wa Asante mantema ya adeketwa saade no se kane ane ye nkwara no na wo mu bu mu soso ne ye kwa wo mu nante kese se mu no na wo mu nyinya donmumfo edia ema ye beso Asante ma nye kitikiti enu ntina ena nanom kora etimi de wuye bibi na nkeka wo twen ho nya sa de wo man yin twadwira oh okay ebedane ka santome ai wo twen ho nya sa de wo man yin twadwira he se endruwa nanti omode nanti fa kurom kura no boko yede na wo banu mu yede na o mate sa yefo yidi kwahia na yefu kuro sa na tie omuko ni nya na ese roman fofu nsie no sa na tie ayede yedu bedresi ya na yebepie mu so na ebi ebedwane ye ni enya kwanya na ye chemu ye nkumo ye nye mo hwe yede mo ba mo abeso dumufo ene no nkofo ebi no abetene nkrofo si ye mu a ya ye ho se ye ni a eno ne ma ne basa no aya no mafade enso ehu ana wanya ayemfo no na se wo mu ba wo hina mu afade enye hu na abrafo no ebe ba be pie wo so na wo mu be pie mo so anya se ye be ye mbonu bia sa abre na ne ye pedom ye de pedom ni ya phone no mum ni e do abeka ho na wa besom okay awuzafo ye guso ayedi wodwira ene Asante man ho nkomo ye bu bi de ye nte ho abakwasem da ye hu ye ne hu se ne esitie ti ye bom pa ye den se ne beba na ye hu se ne esitie ye wo hunu bi da so wo pe bi ahwe de o hunu bi penso do se ya de wo di se we wo panyi bi ase wo bi no se akura we wu de wunnim ne eba wunnim ne eba anga so ye bobro de ye tu ye punu anu obeka a kire wo ai ye hyedem ne atum ba ene de mi hu se de wiase aye ne se de Asante nso asaka wono mamambre ne niemem kakra se de ye kan ne ye moja kan ba de ne mi nyini se ebe ye sa ye de moa ne kura na na ya mi jini se wode abamofo beka ene ye se wo kan akodi di egu na bodwisem ye enye se wo kan because ye de enim na wodura de ena nka ye de nipa modwa na ye e won obi be fa ne bone ye die no won nam nko akiri chechire nkorofo ma tina chese eye bere dura megidi se Asante ne se de ono aye ne de bambofo beka ho aye din sa na tie na obi amfa akira nkodi nsemu na me amfa anhye no okay ne mpanyimfo se senka wotwe ko ne tia kekurotwe amansan di na wu senka wotwe okọ tin kekurotwe amansan di na wu e kire se kotwe amansan ni wotwe a wunya no hunu so wotwe twam wotwe so hunu se kurotwe amansan we okọ kakra no ma ne se akire no sa bi si ni ti nkọ tin straight said e be kan bro for kasem no okọ ni straight say wo pam na akọ ni straight a obeche ni ade wo yiye ni say to wo ye no no so di nyansa na obu fa akire say yi sa bi si ni ti kurotwe amansan be twam akọ se wotwe ko straight into osa no okay what na dwena beat no abrewa edi activities said the brain be kan edi niema bi nhye bi uyi de edi nkoma bedu ya firi won ma edi nhye bi ne wo bi ma wonima obetimi ame ehu e fa dwura no ade a menimu a e wo se meka ebu obi ate na odi tu ni tirimu pa ewiase wo hwe wo nkwaso yi a wonyini che ena nye dua nyina so ne bofo wote yewo hoyi enye nipa nyina ena wo sikenti na ne hoto no sa
You say Appiah ko wanya asorobo. Na nso ntebire ba wonya aye nti. Akota asorobo. Se wan kasa wodi unim die adwiri se nipa kasa edi kanya ye de tete ye ne hweyi a. Na wo ya hweyi a. Bi a wo ye bi ebesi wiye. Yesi heyi o na mo mienko. Me menko. Wo hwe ho so yi. Enkrofo gbugigi wo hwe ho so yi. Na anu abato yi etu yesi enyina ye te Ghana ha. Ebi prai. Pa ebi wi. Nipa nsia mu a. Wo bi so na ho anti. Ade ntra. Ohwe ne ho yi. Sweetie, yes, affordable. Bible class. So what show nkwa so yi ni che. Nti kwabla kwa wo. Sebi kwasi ya ni wu. Ewiase wo bie ni wa. Obegbo no ho ban a. Bibi ha no. Enu obia so ni wa wo mro ahobambo so. Yesu ba ye no wo bo no ho adwa. Moses she Bible omu nyina bo ye ho adwa. Ana se tutu ya kwatete ni de nchira. Se media meko wo ye be ma dodo a ye kochew. Kan bi wo so ye den a Wo ye be ma dodo a ye kochew. Ebi no kan se wo ye be ma dodo a ye kunja wo. Ye kochew. Ye kuja asase. Kikiri obi a pe no ho. Wonu se bibi ba bi wo wa na obi e bo no ho adwa. Me de meko ade yan wei. Eye de yan. Ye be hunu ane ya che wo ne ye do koro no. Nti nye ye kunja wo ne mo ye kochew. Ye kochew. Wo ye be ma bibiri ba ye be kun ya chew. Chew. Am de gangan na meko be kwa. Se de Goliath ye no be ma bibiri ma David kochew no. David yakora aketwe. Okay, eno nso ye twam se de mo ka no ye be ma bibira ye kunja no pam. Ye kunja asase. Wo kura wo ye mema som ye kokon a wo ne ye be fere wo. Na di enti de ye kunja wo. Ai. Nanso beebi wo ho a mema no kura bra. Mi hwi wo de ba imere meko. Ekwade na wo ho. Mere nto asem. Oh, ye beti ana na ye de wo kuro no. Okay. Ibi kura ko bu obi amene pra ni police station. So it is say ensuye yi ededa hoyi na akoduru ho ne ensuye yi edun ensuye yi ayire de emi o me de emi ni mo dwade o we dey say nyiri kura na no kura ba ko bi na me kura se bi kuro wo so ntwe ho ai ensuye de emi de emi nsuro me de ensuye de na bra boso ntwe nso nche we no kura se mi twa okay o fa na nsia no kura no wakiri mu ahwe no amu akwa akotwa a wo ayo ho be ma bebrebe isu na ko achew okay I say e futu kase mu odin ba ibetwa no koye emre nto asem akaka bensem obi kura be yesi betwa dwa be ka he me mo de kwa so wura wo fi okura no opeso wo kwatene kon kɔhwɛ on se nananom a ani abere kura nse kan etwi wom kowura tokure was me ye bu baby say abofra so wo paade kokɔ ahwe a yeti damrama e de kyere no enkoho nananu twadwa wo be kɔ no na ade kokɔ obi wo ho ka hunu sɛ wo nsa ankɔ wo de ye be soso eno no ye wa ha bi ye frɛ ne damrama han eso ababi kokɔ na ha ne ye kokɔ nko mu no nanso ye de saa de na atoto no na de nyina na ibi ani abofra wo so wo paade kokɔ ahwe a yeti damrama han ne kyere no akwa jiwani so na afi wani so atatu wo ajuani so amani so tatu okay anwa sa ma me yam kra hyehye me na se metwadwira no
enye adwuma ketwa enya de ketwa Asante na nkasa ni be kwa no widiem wo so da benya afi na Asane se pie 2024 ene tete ya yese osana abosumi no yesu wo ye ni maami ife bibi kuresi wo ye ni maami ayi ya obetwa na aba 2024 yese osana na ekọ oforisuo na ekọ ayomobo enya amaso ena afi ni nyina mu no ono amu nkasa afi mu ena onu amu ato na nimtu na yese de be kasa aban afi na ade a wo fa ho nyina afi na asipi ama no na yese nyese osode ya eno kura obenye ho wura ha eye ho na de mo ba ye ya bo se me mfa me ho mere fiti ya na mbetena dabi eno kura mi wura de mo ya asem ketwa ebra wo no ehunu se na ho bo aso afi na wabie na no na wat wo bi kan asem bi wo se ubesi dan ya dan ni sie pa no yesi ni dem nti wudi pia bo si ni wutiri mu kura nsa na o si ni wo dem ho na kukura besi abonti pi na be jana mbesi dai ena me besi dai ena me besi wini wo toto a ye betoto ti nkrofo kan na no won so wo nsese ya wo ye na de kakra yese mu adom nyina akwa agoro na wo mu ye agoro ni oyisa na tetede ni osi hokom achechede na wo de wo nsawi wo se me nsawi mi duku ma benam oye de wo duku na benam e kire sei so wo hye na benam ho no wo sa ne se wo sagu na benam As me nsa mi duku ma benam enti amanfo ye wa hini so we twedwe so be no de wa ye din wo duku na benam afi no wo duku awi afi no wo bie na no akasa satem nya no nkasa to obi ntimi nkogyan ba bia enka da se na woka ye kura ache woka se ne maami ayi o ye wia no afi no fi wonka nhire afi na onu amu akasa wow enti afi de se de ye meme kan on se yewra ade ba ko a oba ye yi ne ma wo ye nyina ahwo na ya ne ma manisa agye wo pa ne bre onfani agoro baby cause maybe me kaise ye ko menhia na ye tese wo hene se e wo se wo mu nyina betena se no nwotwe dumienu no no aba etimi kwa o makam se dumienu de wo hene no nyama na ahwe han ma anfu kura ma ti dumienu de no ma bi o hene de obeba bia be no me ensem ho abewa eye me nwanwa dumienu no aba dumienu no boy na afe na hemfo no bi na ma ne ebi dimirika ni eba na wapie afifi a wo ba betena se na me se enye we nko atoso ne brede onfani agro wo a wo ye sa no so a wo hunu wo na aso hu no se kaje ti apane etofom kra wote enti wo hu nti mo nsesa mo a mo ye ba mo mra na nanom madaroma ni die ni abrasem wo hene se mo mra no wotwa na mo ba no ndu no ene ye se ne we ni obi ne ko antwi mo amosempa wo a wujejireje enti utim se afei na ne bre na so sa ene ono atu na num tui waka ye na nkrofo kekanya na aso wonte ai na se obase obeba abedi biu minim se watia sa ai ti won ba kro de do ma hen e de na koma to na ye mo media minim anansa afi de wo hwe de ye wire ya ne ko do wo so ba ma kan da bia se ade ba ko ayem se ye wura osagefo ose ade ajiman bedu orre pa ne se obenya akwanya na dako yam se ode ne nsa ato hene nsem no machia da bia me kan sa asem no on se etoda ya na obi pe obi ne na ye bibi na onye nyaaye ni ntina se wadi kaade aye nu bi esa akoya ya obi na wode kan nsem bi ba sa akonya ne ba no onya kwan no ni nipa no echie wi abo se na nakoma ato ne yem sa na me se yewraji man bedu wo hwehwe sa because osaka asem bi adabe ya yem se eye ahensem ya o se brekum ebra wan kwa yie ni bi na akọọtụ sembe mu no o kan se mi wo se na me ma bi ne ntu free se me bai na me di kan kọtena ase kura na yewura otumfo o kan yewura nso video yi e wo ho obi a hwe bia yewura otumfo bai a ndika be free se bem chia ba na ka be din se be ba beto nsem na ba chia be ana se nka me nso na me koye
ana mkoto so tumfo ba trans dada ka me so benchi aba na ka be kwa kwachi abe ho na mu se papa no eye nchia no wope penka bo enti wasandi sa asem we tu dwan am obi amfere o ena ono asate na nutu mu aka abrewa na nanum binum nkeka bom nu yenhwe na da ko onya sa akonya no no ne ohene emesi ana empanyimfo se eyiye ya akabu eye aya akabu ena adindin a ese a enigye so etimi ya akabu enti bi mi se saaje man bedu se na kumem se wo pese wetimfo eye bibi no ba ye wurade wo mpam no mimi ni pete se ndie nokre wo ba ye wura wo se akosi de bi aduni ese agina bedu be cha wotumfo se mapam no me mane ma wonye bi da no wonye bi so da minim se obi o wonchen kra se opam no no mo beto nsa afa mo mane mra minim se ye wura be ka che mo mane mra aden so ahu enti no agema bedu se adwempa bi wodi tirim sa wonsi abotere na ye wura de wonya akeka mu na kan wonim sa na won torobo ensi abotere na si ye wura tenasia na se dwure yi no opeso oba won mo nine no mra sire kwan na ti ye wura obejire so no ama no beebi atana na mukra eye National House of Chiefs mu banhie mu won anim ho pe nti dako bi se nanka watonkra mi wura we de me ba me pese me ba na me be chia wo mi gidi se konya be because ayemfo mu banhie mu nyina ya na omukọ ekochia no enti mi gidi se obie kwan na ono ama no ho kwan so obeba na nanom so bie kwan ama na akwa akochia no ewo no we abrewa ye ntu apone yenko ade na wo beka ade atwato ye hwe animu yi santen na beka say de minim se enche acha afin kwa na wie de ni yewie ni yehuni susu ade bone ho befa efutu se mu atwato yenko efutu se mu atwato won se me pese me kama santeman ni wo man yi nyina hu se emu nkoda mpanyini ema edukrofo ahemfo abrempon ene amanhene a wo mu nyina boa ye wura na hene eye kese no obia de to ditirim se de eye na eye enti saa bire yi a ye wura abie na no aka se ye no obia so nya ne nhyehyeye so de betu ni mofre wore yase no ye nyina de betutu wo mofo abu obia kora no ye dwira ye ho dada ansa ne ye de hia ye wura amena twa wo dwira wo de ma ye nsamanfo ne ye mpanifo ne ye memu esunsun a ekuta ye mu no obia so nwira no obia mani bibia so ye santini ba ma obia nche so ye santini ba wo ye de hia ma obia nche so ye de hia wo ye wo hia ma obia nche so wo ye wo hia ana mo tutu bia wutie bia di kafe dwira wo ho fie ansa na ade apia wontene akohia ye wira amena twa dwira no de me pa ne se bia hu ne se ye wira wo pa hoto wo pe ni gie wo pe se enipa nya anidie ene ahobrase na ye de tete wo men na wo men so aye krabehwe se de wo ye no hunti no wo men bi so kura panyini ye bibia na wo pe no wo pe se eye sa pepepe mano afi yasanya to aba ama aban foforo na aba kura Ghana na edi nkuni sa eye Ghana na edi nkuni wo ko bi ensia se hwan ne ko yi o enye nipa ba akopa na obegina ho se na me ye ndi ise no na edi nkuni sa na enye nipa ba ko obegina ho se me ye MPP na wadi nkuni die wodi nkuni wo ye Ghana edi nkuni ye nyina ne ye di nkuni a wo men yi nyina ba bi ye duro no de wo som no ana wo som no empa ye ne ye bose oba no de ye pe no obetimi ayama ye ne Nyankopon so ma no nkwa nyansa ene nimdie hia pa nyansa ne nimdie ne de hia ene wodo a wode do wo men yi se obey bompa ye ase Nyankopon
Nyankopɔn so aboa no ne ani a yaka so bɔ mpa yɛ ta akyiri na yenya ahoto ɛwɔ me si ahoto yɛ ne a ɛmfa ho ne party a wodwon wo ho atɔ Ghana so kodwoma yɛ misa de oyɛ MPP ni yɛ NDC asane atɔ ade ama wo kɔtɔntoma ne abisa sɛ wo yɛ NDC ni ana enti no we ni nyinaa no yɛ ma ne ntɔfom de nya politics ne yi abebrebe no ne yakoma yɛtiri di wura bibi mu sɛe ade no woni sɛ yɛ ne yɛ edi eti politics yɛ di eti pa no yɛ ne yɛ sɛ wɔ me so de on pese bibi abɛkɔ so wo na ɛsɛ wɔ me nti yɛsrɛ na me ka wo so edi asi na nadɔm ahene eni wotimfo ntɛm yɛsrɛ mo pa sɛ Ghana ma Asante fu ebunu fu wo yɛ nkrani o wo yɛ kwawni o ade a mo bɛyɛ no ɛno na bɛsɛ wɔ me ɛtɔ da ya na ano ɔden sɛ de me ankasa me nua no Asante fu bi social media nso ɛtan me say aha me ntɛm ha kakura kura a metiri ya wo hoi eni bi die ye bo hu ne so mu ye MPP fu si ye de be fu ye tena ho di NDC fu atamwa na abusuafu ya be di na nse ho a ne ye dum kan ye awura de Yesu enti no wo ya wo yi wo ampa adwuma anya enko yi ma jo mama wo photo nkoda ho se saa da wo na no ayere wo ho peeto o kukuri sika mfamere o nokre ena babo mu yanwuri se wo na adi na chiri paade kakra wa wo die no won ti bi mfamere wo hye won sapan mu nsuo na emoa o soro kra so oboade oboa no ho Nyankopon oboye no soro oboade oboa ni nipa da sane no be kasa da ayeya na da bia me fa wo megu wanu enti yesre so man no ebeye yi a na yeye ne a anye yi so a na yeye ne a na samote ha na moko a na ekon na ba obete ne ba wo mu ya ne mama te play mu ka bu ko wo nyina esre ma mienu na wo moko ne wo mu ko na wo te apeta fa ha na obi de sika agina wo so ko na abi hunu sa de wi sika no ne sre ebunu fu Asante fu kwawufuo wo a wododo ma hinu wo a wodo wetimfuo wo mu bia nsma wo bia so bia nkodi ba kwatem eno de etan wo bia sukono manu akoso ye so nu otwa sabia tiame sukono manu akoso fi nu otwa do ma ahene wabodam ase ne sai wo mu no te ho no wo mu ye paaso due ye benya nka ba bia afom Why na ehun se do ma ahene ne so anso se ko ne ko kaseti e no ne asam no enna otimfo so ase ko kasem ti ya lo so we din bibi afampai bota wo mu achi nti eno no ya madam mama me nyina ye nhye no so titiro mrante ne maba mate egu social media no so a ahemfo atitiro ni ntini adwetworo amanyofo amudi wo matem no 2025 ye nyan na ofiri di atembo so menso ma ye ntua ho ka se atemdidi award brana beji aye nyansapo kasamfo news ye mamu nyina mo ene hwa woje ahene wa
be odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoresra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sane ya fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame